Yo, onuadofo a ene den so me no wahia bio. Ne meka ne se na ne Nyankopon a oye onyansafokro no enmo onyam mfa ye na Awurade Yesu Kristo so enka wo ene den so. Amen. Ye de Awurade ase se ne so akwanya abase yentie nasem na ye bekasa afa asem bi ho. Asem na ye bekasa afa ho se boapayo bone. Pacho me sesen boapayo ebone. Boapayo ebone. Nipa bebre ebo apaye bone wonim se ye bone nso ose ewiase ayeden ne ho akere no oniska ohia wei ohia yei enti no obeye na eneme no be tiem ya hwehwem ni ahwe bo apaye bone ne de bebre nipa ehun sunsanso a ede bebre nipa odofo a wotie me ya so na tie bo apaye bone yenkoi asante kiro kronkron no fi no ipacho ose na se yenyanya nokre no emu nimde na akire yi ye boapa koye bone a na bone ho afode biara inni ho bio meto aso 27 no nemmom de aka ne atemuo akwanhwe a eye hu bi ene ogya a erebehye atamfo no pasa Awurade hu nipa mobo mesesi subio na se yenyanya nokre no mu nimde na akire ye boapa wahunu sade yi nye osemeyo ye boapa koye bone a na bone ho afode biara ni ho bio na emmom de aka ni atemuo akwanhwe a eye hu ebi ni ogya a erebehye atamfo no pasa Awurade hu ye mobo odofo a wotie me mpacho chonsem si ate ase Bible say se na wunim no abra na wunim no obu nani gu niam bi so ene nka senka ye bone na kodi beye den ebetwa ye nyina ye fra asase so ene nka titete efititete breso no a no oye saade no nka nei so nka so okoso ye nenso ene ye se adom nti oka adom a wo de ye bone mpre bebro de wo ho adom nti otiase ene nti yemre mu no wahihye edabi ato ho ama ye nyina wahihye edabi ato ho ama ye nyina nti na obi betimi abokro no a obi betimi aye bone a obi betena TV so a obi betena heaven and hell program so osi o meni ma bebro be se 15 ada makum ma bebro be 30 onso oda so tiase obi wonso so anyame no age no opone bone bebrebe odi ye nyina o na onyankopon age no adintra first no so de no ochiri bone titete no anom breso Abraham breso no chibone pa wo ye bone least mistake wo ye bone ketua bi kura na obetwa wa free abusuanum ene adom eye adwuma na adom ne nso nkire se chinchina boapayo bone koyo adom ne nkire se koye bone boapayo na wunim eden ene me nipa ye boapaye bone sa na menka no eden ene bema wo aname yakoye bone a yebebo apaye ahokyere 1 ye ahokyere 2 ye ahonyade 3 eye me so me pese me ne kwaku ye pe ana me ne afia nso eye pe eti na wode aniedin ne boapayo akoye ne onyame asem se daabi di abribia no nipa tenase a oma ewiase mu afefede ewiase mu akonode ewie nyame asem na ti ne mu no onua bema ose se wunye hu nokre no nkankan se wo ye Kristo ni wo ye holiness ni na ebedu baabi mu beye din wiase beye din wiasefo no betan yani wiasefo no betan yani na wo ka se o sa anytime we de mintumi ano odin nti no we de nyame no anim sa na bebre ye kasa etie we de nyame no anim se me ya onye den onfa nka me bone ho yo koye nti wo koye sa de no pe a odofo a wotie me ka kire wo se wafom na se we anu ho
na se kyerɛ me nuhu me ade na meka sɛ nuhu asɛm yi ɔse boapaeɛ bɔne ɔse sɛ wokɔyɛ saa deɛ no saa pɛ na watwa wo din afiri nkwa nwoma no mu tete no deɛ ne wobɛkum afiri asase so wontena asase yi so bio bɛnna yi deɛ adom no nti woboa pa kɔyɛ bɔne a wobɛyɛ te ase awuo wobɛyɛ te ase awuo ɔnsɛ ɔkan wɔse ɛba ne saa afɔdeɛ biara ni hɔ bio ɛba ne saa bɔne ho afɔdeɛ biara ni hɔ bio ho ana ɛmmɔ afɔdeɛ ma wo kristo no wabɛwu agye yɛn once and for all ɛna ɔsɛ ɛno nti yɛnante trenee kwan so ɛna wahu sɛ ade wia nyɛ ɔsɛ ahokyere nti mɛwia adeɛ nti mepa wo kyɛw bebree mo ani mmra wo ho so na hunu sɛ onyankopɔn bɔne biara yɛ bɔne wɔ n'anim ahokyere mu o ɔdɔ kwan so o papayo mu o ahogoro mu o bɔtene abrabɔ sɛ ne nyame asɛm a ɛte mu no ɛteɛ meda wase ma menkɔ nsɛm a ɔdi hɔ bio so yo ɔdɔfo a wotie me mepakyɛw metoa so sesei no asɛm a ɛdi hɔ bio no yɛbɛhu no wɔ mepakyɛw yɛbɛhu no wɔ Hebrew nwoma no ɛtiri a ɛyɛ 2 yimu 35 ne 39 Hebrewfoɔ nwoma no ɛtiri a ɛyɛ 2 yimu 35 ne 36 mepakyɛw ɔkasa afa akatua ho akatua ɔhu sɛ yɛabɛyɛ holiness foɔ yɛ yɛbɔ tene abrabɔ yi obiara wɔ akatua wɔ Nyankopɔn nkyɛn obiara nnwuma ho na akatua ɛda hɔ enti no sɛ gyidie na wowɔ o sɛ sɔfodie adwuma na woyɛ o sɛ papayɔ bi na woyɛ o sɛ bibia a woyɛ a ɔse ɔbɛma wo ho akatua no mepakyɛw kɔ so yɛ enti kyerɛnsɛm ne se enti monto monam yɛ a ɛwɔ akatua kɛseɛ no ntwene na boasetɔ hia mo na sɛ muwie deɛ Onyankopɔn pɛ no yɛ a mo nsa aka bɔhyɛ no hallelujah English ne say cast not away therefore your confidence which hath great recompense of reward for ye have need of patience that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Hallelujah. Yɛda Awurade ase. Asɛm yi ni o. Wɔse, ma yɛnto yɛnam yɛ a ɛde ho akatua papa bɛbrɛ yɛn no ntwene. Obi ka sɛ, ɛnto ntwene, woyɛ nam, nti nto ntwene a ɔtwe adwene si so sɛ, wogidi a wanya, wotene abraba a wobɔ, Honhom Kronkron a ahyɛ wo ma nti ɛma wo nkɔyɛ bɔne no. Wɔse ɛnto ntwene. Ɛnna hɔ anaasɛ ɛnna ɛwɔ honhom fam wɔ bonsam mmagye yɛka so ato atwene nyɛ sɛ wama so sei na ato atwene nko asɛm na wɔka ne mmom so waanwɛn na sɛ ɔma bonsam bɛfa a ɛte sɛ wato atwene saa na tie so waanwɛn na ɔma wura fi na ɔde to hɔ a ɛte sɛ wato atwene kasabebuo asɛm sɛbɛ enti no bipa wo kyɛw Bible no ɛma yɛate aseɛ sɛ ɛnsɛ sɛ yɛnam yɛn a yɛyɛ yɛde bɔ kronkron abrabɔ no yɛma ɔbonsam ɛbɛfa anaasɛ yɛto twene to twene koraa mpo deɛ mentumi nhunu ɔtreneni a ɔbɛto ne nam yɛ ato atwene sɛ honam fam sɛ ɛkuta no wato atwene na menhu bi da na menhu bi da nso da so menhu bi da na menhunu bi da nso da saa na mepa kyerɛ na mmom no honhom fam asɛm a ɛyɛ to twene wani na wo ho soɔ na ɔbonsam ba bɛwia no ɛno deɛ bebree te mesɛw kyerɛsɛm ne sɛ yɛnhwɛ yie ɛna yɛanto yɛnam yɛ a ɛwɔ akatua kɛseɛ no antwene yɛnhwɛ yie na yɛanto yɛnam yɛ yɛtene abrabɔ ni a yɛyɔ ni onyame de bɛma yɛn ni a yɛn nsa aka ni a yɛhunu no kre biara kyerɛnsɛm no ni a ɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛnyɔ ne sɛ ne yɛsi bɔ abrabɔ no fa no mmara na yɛdi so no yɛnhwɛ yie na yɛana yɛni ɛmfra honhom fam broni sɛ spiritual blindness wankata yɛni no a mewia ɛno kyɛ sɛ yɛato atwene nipa bebree ɔmato ɔmonam yɛ ato atwene wiasefo no koraa deɛ de yɛnka the purpose of man no
nipa bebree ade ama ɔbonsam die senti bi nti a woba asase so no bɛbɔ bra kronkron na kɔ heaven no nipa bebree si daabi yɛbɛbɔ bra a ɔbonsam pɛ nti wiase a na wɔn ani abɔ wɔn ho so na afei wɔn rekɔ ogya a enum da mu nti onua dɔfo a mi utie mi mpawkyɛw ɛnna onyankopɔn ɛnam me so ɛɛbɔ yɛn kɔkɔ ne omienu oyi asutire ɔkaa yɛn sɛ si yɛyɛ nam yɛsi yɛyɛ nam a anaasɛ yɛsi yɛɛ nam a yɛnkɔ so nyɛ nam yɛmmata akenkan da biara yɛmmɔ nkaeɛ yɛmma yɛadwen nkaaka yɛn ho kronkron nkaaka yɛn ne yɛnhu baabi yɛgyina ne yɛama ɔbonsam a mɛfa ne a onyankopɔn de ahyira yɛn a yɛbɛnya ho akatua da bi no meda wase mede wei no asi ha the next clip no nso ɛbɛtoa so nyame nhyira wo bebree bye bye